sumasem, amamati, niaminem yasi, say o shabrana senkrabia. Biboni ana seti boni, ebusia me free mudia mentiasio. Minya mi Jemasi, yeah. Missy one grand over Kamasumasam. I'm a mountain, Yaminam Yasi. Yana a gram yamidiani at the dead. A ban is saying, Nadane Bonunay, a Bushemus of Yasosimio. Wine crown, a major for Ogyefo. Ejamete me wasio Ogyefo ni wayo Odon faje jisewa Ogyefo ni wayo Ejamete me wasio Ogyefo ni wayo Yasi seyo shabrana senkrabia Biboni ana seti kamesuma samu amama Che fiawa ya bega Asambio kupa we chino sida we chino basa amefie emonyo anokura megena wa mentiasi wow tiasi awati wa hema tiasi na ya mfa akodano biokuno mfano nko wanu nso wakwano chakide wanso waba ni baba fa fufudo de nako akire ebedude woso ati man Nana. Ade. Eti kwaku buaten ne side no. Wo de mo a show. Hwe mo de mo side no. Hwe. Abrocho ebi mu ho. Ade nti na yen ye fa ne nko ade. Che se ye de yen sam fata wa. Nana. Ye de yen sam fata sa abrocho ne ye be Kobi. Nko na mu di ye. Ah? Dabi say. Ya sa ka sa abrocho. Be ya sa ka. Na kula nan ka nu mo ho che. Ya namba fie namba ka kire o kana ni mbiri na ona ba se na ngwani ni mechi ntina me ba fie a mechi no wa won hwe brai na che achamu a epie ni na de na che me ma ba ka chamu a kire o na fe wa sha bege wani a bodocho na hanan etika obeti wakoton japade na mimi ni mu ana nana nana adan ade na mo ye no enye o enye Chese ye die ye de yidi enye sa enfam papa mu edi papa cha mo na wo kan me mpem ye die na mo abudon ko na sha bi o da ko no nko na meboa wo de hwe mo side no wo de hwade for wani to from the chade wani ya ye de ye Kobi enye ya ho sha efie ye si wo yina esi mochi efie Baba she awo me ba me atwana ana me she dabi ankodwa wa me bi she wa mara meta me ntwe ana me she dabi okuda wote ha aka me pe ona acho ma wa wo ya sha na de ntoto ba ba tu fia me atwana da ki bi me ni wa na buchi mu ake mi me mpene sha nana etutu bie ni wa me de ba no kure ne na mo mpesa mo be ka no kure no mo mpesa mo de no kure da no e be to de da sa enu na me pesa me kire mo sa mo fa no kure to de da ana na fa no kure to na wa ka se ne okike ya wa de okike ye wo de ana me se nana wa wo de asema me ken ada bebre ba me kenya wonte fa wani to fom na hwe mo side no ya side ni sha an kurabia en tanta ya chache wa mo koye na wo kwa hunu bi a wenu mo hoche wa kwa tabiri ato wa no ye no mo hoche wa kwa tonwe di chikano kwa wa na nka wo me ya sha me kwa kwa tonwa anka mo be hunu wa mo kuda wenu mo di achache no eda me na mbe ka chire am etidie na ni mo di eda na be ka chire se ye nyina ye dia enye nkwa wo de tutu fa ncho me na mama mo Enyesha, wati, enyesha, ono kwa kubu wati nse, wase, ne saye mfane ba ni tankodia, enye yenke chikan. Menene ya dwen, yenche, yenfo obi achef amano, de ode be ye no de aye.
Oh, abuda fadi. Abuda free no budu kuka na so. Abuda free. Cheche ye cheche kanwa. Cheche chikanu ye cheche kachum papa. Ye cheche kanwa. Ankodani na bwachecha. Obi ntimi ntukwan. Awo ye chama obia de ne de bebo ne ba kombla. Muni adwempa. Mini adwempa. Muni adwempa da na mo efie ankwade wo mu nyina ye timboaboa wano mo kwa. Wano mu de abebo ya bra. Ntwire ma be ka twire nyina. No mu nchwa bedi. Mon cheche mu de adi empanisi adi dana ye. Enye di pipra mo de mo pese ene ya mu didi manesi. Ani ya de man. Yen che ne fo obia de man nana. Nipa ko ba betu kwan ya ye chese de sika ne mawa. Kwan bi abefa so oba ne beko. No akọ eno ano no. Ye nke hu chira chache no enoria. Me na eno de ma me adwempa na me che. Eno de ma me ni minua. Ana minua no nyina wu aka me. Tankam empani chi ni wa manwu ya wa faasi ani ade. Kabi mi nwu yi aka wan de betimi. Abedi ade amana ye yi. Na nche ne papa mu nchira. Ta na ti a me nko a me foma ade. Eni obwa me so me ba ye no me nyi ye no mate asase no abakosem. Oche Mate ho abakosem. Oche na ni mu nana jade okeka no. Me dia me mpa no ade. Jai enka abra. Akwada no na kasawa no abudo meso. Anu wa no chabe. Eno checho dia bero. Ma fama di. Asembie ni. Cha na mbe ya ma fama di. You know really me da si bebre say Robertson go punch no go futua odi amam. Yes. No, I can send bebre. Na de we am de ma we. Mr. Sheye na bo e hwesu mame. So abrabo bedi you. Say nsi with you. Ni nyina jan de me de ma we. Nti ni sraw. Me nya ni brefo. O ma me na di jam. Said that chimbi. Ya me mfama. Na na de nti a me mfama. Eye ensa na watom ntinta. Nsi ni Nyankopon adom. So we jai na se wo bo bra no ani da ho de a ene eje na hweso ade a idi ja wo no nti se wo bo bra yi na se ene ma ko yi a wakan Me mama na sifa we mama. o ma me na se me fa You any no. Me das bebre. Me das. But you Kaku. Me fada wa nyabo. Me sada wa ko. Ana wo yede. Ani wo bai Anita an kasa. Ani wani mun kasa. Na sai die. Ko ka ni sai die. En se mu ni ci kukuru koron. Wa hwe ya ni baba ya hoso. Na sika ya ton acha ci ya yenyaye. Na ko ye west. Na anwesti kwa. Enti mesedo. Na wotida nene Obaa kuya. Ene Anita mun kasa. Wate kwa ku. Ate kin te kira ya kote. Muti mu bete chika. Wewe ntiasi. Ya magan so ntiasi. Ese mu ko twe kanwa. Na saasi ya kote aye. Emfacho Obaa so. Ene die. Bi kuda na ko ayi achanche. Onu ene ni pa wati sinu. Oni ni pa wati sinu so we na meje ne bakoro. Ebe da na wa hu. Chaya ni sha. Chaya ayi ya magaba. Chaya apadu be ya ne ho chefuri tuwe. Ebe da ne. Nana. Ya do. Yo kai na mate. Na nya se bia me tintintinti. Na mpanyin se twene anim da ho aye monchen. Asire nse. Onso na nipa. Nukola. Mayebi. Asire nse. Me ba no. E na asante edi kan na ho krata dada. So, e na tia me nu kra no. De bia meka. Na apelo ntimase no. Asante na mde ntu kwan. So, enti sa akopa nsa akwanya se yaba. Eye me ba na o se mo de boa. Enya afi na yes akwhye obufrase. Ya mage ba ya moken. Passport kra wani bi. We say afi na mbaba ya passport.
Nti na nanye se bia mente mase o. Na so ase mo na mo nhye dante mase. Eno no. Ode to boase. Na de ni oba kuya ni Anita nkata. Wa na abetumi no wo no mu akata ama abodwe yaba. Wa hu kwaku. Na che wo yi wani che wa ye kofi wa saari a. Che de atie bia asam beba. Enti meseda o. Gina sebe ma. Wate. Abusia ni nchiche mu a mempese emu betete apansam nti. Yati we ya naso. Enu nti na mafamu. Ene mu menyina hwemeyam. Oba bi wa wa hweme baba ma bade wonka busua ho. Enso me ya Bodom mentesa. Wanu munyina firi machine. Enti okay na mate wase na dia asomdwe oba nse. Momfa me bane nko. Ndi we ka me no tena isi na akase o. Kwaku mate asem do bane beko. Asem biya ni hon ma wachire bi na nkam so yiwo na yate ase. Na nko ban sa de a. Kwaku aduane esi gaso. Ani de ye ko wura mu akopa bechicho. Bia he na be ye ntem. Ye ti gaso. Na afi ade. Ndi Anita ayi atante. Wa ye no woni emenyina wie dada. Wati ase. Na ticha wo pa fufura ka ho nti na akobacha. Ti ni chedie. Ye ni mu cha wonu ne na sikwa acho dada. Enti to buachi. Wati kwaku. To bo na no na me no woni afadu kate. Biche wo hu ofe wani mu onya. Na hwa afadu ekoye sa akoye ko ba sa na de bia wona ne kasa waka bi man. Je bi wa chi a oba sa mama no akọ. Edro bia otimi yemi na asem nkasa. Ba wono de kakra bitia ne pa na afi atunisu. Echeda wa. Mate de waka. Ene wa no mu nka. Waka na mesese Nyankopon wa ne nyewo. Ebe ye ho. Se bia na esifi sigaso no. Ene de yakofa fi wura oba. Na se medie ne sigaso no. Enche beben. Anadia ya ho enkira cha ya dikaye. Ene dia fe na ye kwotwa cha ase abeye. Kwaku. Ada na eni munyansa na nsoso eduru baabi ana wotwe asamo tan. Oh, but on the waka mate mentwe ne tan. Na me se nkwa wiye ne de. Ebe ya Anita. Enti odi ene obi foforo. Me de me mpa ebo ne che. Nkodo ene nyina nkogu ho. Na me wuachi no. Mo anu wa ba besie me. Kuma. Ya Bodom me kra nya baabi acha. Praman. Me yakọ winsani. Abusia yi mi ama. Me dadu do prapram. Na. Okwasem ni se. Se mi bisa o se. Mani jo. Oba wa mi. Kwapia. Ada agro na wudi ana dia some na okay. Mani bre sempa na meka. Baby, kwapia me de se. Oni men ka pa sembia. Ndi tina wo so open. Ana afi so papa me ye ma wo. Amwoja won sanu mti na be fa kwanya yiso aka jem so open. Menti me wasa dia so. Dabi. Yemom odokan fi makomam na me do. So be pene so amamia. Mami hu. Me do. Kwapia. Me ti krom ha. Empracha kwa metwe kra. Aye basa. Like me hu ano. We are sure was some walk. Papa ya me ye wu. Ene se sa wo fa ho kwanya wi aka se ya che me. Dona do. Yima no preocupe. Odom yana. Ametim no watna abobra. Penamai.
Anne. Why Jimmy Atum? Appear Magiato. Panama Midas. Jiwe. Nabieso. And they are there. Nabieso, be one. Uncle Fugo, the Libiana. Aye, a good. Name me peso. Kura. Me mame na damfo nimpon ene de ebrem. O se me mame ene di jan so onfa mame. Na abusua ani ewo ho. Enu nti na o mame to ensam ntintan. Me pese enam boa wo de boa me nti no pese me no e de popra Jawade hey me pese sa sikai e be kwa abonti pese me no e de popra enu nti na me ka chi o se me pese me wa tino sa wati ase ama me dia fiti na ekuri me no mienu die se ya hwe aboma ni me da se Right, was. Nti ahade eyo fie muso fie eye me fie Ogyefo ni wayo Odom faje disewa Ogyefo ni wayo Eja mete me wasio Ogyefo ni wayo Odom faje disewa Ninya wagra manaka mesumasem Amamati, Niaminem Yasi, say, O Shabrana,